Amensa aka togbe kapacha na nkasa ewo menchen ha. Afahye ni pompon so nyina ne naso enesi wo no ene togbe a woda afahye ano anase shrine ha no ono ene togbe a woda no akomfo ni nyina ehye nase enti no ye baba pinu ne ye no atwetwe enkomo na ne edi kan ewu ye ne se afahye yase no wo mutututuo ewo ase etututuo na abi ene course ewo doma a akwakofa oweni edi abra ye nwa ma kofi adoma mamani Tagwi, yeah, my papa, some of fish. Yo, so I think of it. I think it's a brain near one. Nanya Makoso, Obama cannot defeat it. Tagwi, a fashe and a pa, what be with your call, Muko, Evo Forest, and one adjutant no pain about the few over. Now, a quant's monamna mobano, now move to 2 a could be a money idea. At 2 years be, and a course word or my fashions are. And a cocoa fowl how at the bray in your bear man could fear the mamma money. I send me better mountains, look at what your margin will be a pa. Why you soon so many pa? At the end of half. Yo, Miniabam. My 2 was 7 on 11 years at your bed cheer at your phone. Or more name me, any one more name me. Zaosha, Togby, Avon, Kabata, Agbono Baja. And I mean, the say, a year month for Bisasa, Kabachana assisted saying, Obia Oya Nibia in 10, and a Kaba. And I go no Baja. A year, idea Ufie Asuka Karaka, Krana, Prayer Kitty Gra or Bepra. Into a problem and a problem is succeeded. Now the bar, the Bepra, a problem no at the amount. Inti Nia me pese me kire efa Kofi Assamoah hu ewo mu se yetime bisa de ne hu the cause of problem no direct nanso manye sa na nia metimi aka chese betimi di sa problem ya ba ni se ebia na waye obi bibi na yedina ahye otofuwo anase otofo nsa ebetime di problem we e di aba ebia na onu ankasa afum adani numi bia echese obetua hoka echese boni bia obeyi wasase so no wo ye den a obetua hoka ebetime di sa problem ya ba ebetime aba mu se atamfo bi anase ejuma oye anase nia oye no eye obi hin keke oni ahoban bo na nipa no iron ade na hye nipa dase din sanse onam obi su na onse anase na brabo se ebetimi di sa problem we e di aba nti nia ebetimi di problem na bade niam bebre ye fi esire mu ba ye tututuo no atuo no kire se ye nananom adi tuo mojahwegu ana ye digi ya asasi nti oman a oni oman konfo no kutibu se oman sam oman enkoyie nti nia esi wo ho no nia eye miya ewo doma asem no mu no oman konfo no ejese won hu se bibi be si wa fa hye da ebeba so no ohun so hu sana ejese won bisa se den na meye e dia sia sade we ano a me nyasem anase hwe ansi nanso ono nso wantimi anye sa mamre we ena waji sa edimboni nti ye kwakoye bibi afa amamre ho a ehun nya se ye bisa na ehun kwan a ye fa so aye diama problem emma because empanyfo se obi amane esane obi ebetimi aba se eho na obi di ni numi ebe kan ne ho
and I said the batano and a man a problem. He said, well, one baby so a between is a problem with it. So we walk say Nanka was set or mine call for now or what man bisa ehu se bia amfa hye because we how we betime pie mananka waso ano abra kofi ba abonte be ye press conference no waka se ogide se nananom a ahye mu ho no omu bebu nsa na wo mu ahwehwe se ono akasa ne asi no onte ase enu beto monte so bi so aba e kire se ade na ato kofi ade ma wonwani no enye ensago ne waso ogu dem eye sunsun ade a ehia empire a no yete woyɛ sunsun mu nipa woyɛ kofi ne ato kofi a wo kire se nananom mu nsa no se ensampo de betimi aboa ana agye se empire ne be yɛ adwuma There be o nsango na omukọ akogu no de ayade a ade na sie wi a ye ba bebo nipa no ho ban se e ma hwe ntu no anase ama bibi anya no ono na omoye nanso ebe hia se nia edi problem na aba no na hia se oman konfo no ebe hwehwe they will know the cause of the problem and next time bibi because you say one year research and as on bisa ohun bibi eni ho a ohun awo sunsuma famu a untimi si anokwan nia untimi si anokwan no ebe hia se obetu ahyeda e de abo nipa da se ne ho ban nti se wotie mi a bibia betimi asi ewo amamrem nanso ebe hia se yenya ntubuase yenya nhwehwemu anse na hihye amamre no Togbi yaba waso ye ha ede mpa ne dwumade poten a wo ye no waso ye ha adwuma me ye de bebri abosom bia ne problem a wo de be kɔ so a anasa problem a wo de be ba ha no o ba bia ye de wo kɔ se wo hwɛ mensa right anasa kan den nifa mu a be hu abosom be wa ha yen ye frɛ na apatoku we se wo problem problem ya we awunim se problem we ebe habe anasa emboa me no uba na se obetumi asolve problem no mawa ye di akukọ ma no ye ma na akukọ na se obetumi aye wadwuma na mawa akukọ no ye nku no ye di tu a ono abetikyira akukọ no ye se waji wadwuma na tum saa nso da akukọ no ye mfa sekan enku no ye som ama ono ankasa kum ye se wadwuma no obetumi awie ma wo nti ono eye solution for all problem bi a wo de beba awaresemu yaresemu abodan kra yesa wo fi ha unya stroke yesa e wo fi ha awaresem mostly no betimi aka se 50 to 60% no eye awaresem a eye mame wata sei omu a omu nti ase e je omu a omu ye nsuo ba no problem amuta anya ni se wa wari midi wangasa be ye example se wangasa wuti se be ma bia wale wo na wanya wo ade wanto wutri su nsa na wasanko wari different one na waye ne ho ade wo a wodi kan na wanya wo ade a enije beba wa brabo mu ana se eya wo na beba to gbe ba sa de eya wo na beba ena den na besi wo safie ho asumdwe nsida enti se omu mami aware won no ebi ni mutimi ware be se 4 or 5 times na aware ni anyiyi se sa sunsum aware no wa ware dada ebe hia se obeye hwehwemu ahwe ni nyama ope anahye ni nhihye udi so a wo ware a asumdwe bebe fie se obedu me fie ha mi wo ema mienu miensa e wo fie ha omo nyina ati moka ba koso asumdwe nkwa na se wo yire no mu bro bienu yes
e je se wa mamre kwan so no se wo ye bra ene a adi wie na wo bebe fie ndi se me ware ba ko a na o ye bra na je se afi na mi a me ko kitchen ko nua aduane wo ba me nje na me wo kitchen anya ade a wani beji niame me ye no nti abosomfo yetumi ware mienu miensa ewo oye bra nipa foforo behwe oduane anase wo koso ma aboa wo Togbi wo kasa no kire se busumi a ye ka ne ho asem se ye de bi ohaw bi ba nanim na se ontimi anase wo betimi a egina aboa na ye de beto ho no bi obeya aboa ne so wo kire se wo betekire no no kwan ben so no befo betekire aboa na enti no e ma aboa ne enti ono eye hunhum ye de aboa ne ba na busum no obetina suro ho agia ye bebisa no so obesi fam a ye de ne beba fam na se ye di aboa no etu fam e woni nche a ube uza aboa no ondeme sore o ye de de a ondeme sore na je se wajuma no waje tu obetini aya ma o nanso waji ntum de ndie wosika no ye se de bema o se ba wosika ko so de men enne na me bisa se adwuma ban ena eye nea eso kyerɛ no a eba nanim a ontimi nyi oh ema semu ikra anase yare asemu ikra bebiri wo ho a obetumi aka to se ontimi nye eba nden ebia na nipa na o yare no na wewu dada the kra na ewu ansa na mo de ba ni nche obeka to se ontimi nye de se ono ontimi tokra emfa ma wo odi ase nti sa ena eti aware bi wo ho a wo bekwa ko ware kra no na je sa aware no bibi ebesi ewo mu anase enche ba ko bewu obeka to so onye nti ewo kwan bebre so na nti na meka to say a solution to all problem bia wo de beba no nti wodu fie ha abosom bia ewo na kwan a onam so na ni yare a osa se wo court case aba me de say mema me nkola adi abosom bi akwesisi a se wonya court case na ba nsa asem kura na ni ehia ni so beto pal of 7 double asem no mbe kan sa entimi skusiaga obeji wasase obedi bim wa wasem a eda wo so obedi bim nti ye wakwan bebre so a ye de ye yan adwuma Togbi ade ba ko a komo ba ko na mo bonten so e de fa abosomsem ho no kire se se okobosom ho e de wa de bi koma no na wanya ma oyema wa wan fa seda no amma otimi strike o ade ne timi from sa otimi kun senate yo asem a wa bi se asem pa asofoforo grade dada manfo nia ewo abosom nchen se uko abosom anim na ya bisa wo se nananu mu ye ma wa den na wo de ba bedase na wo kokra se o mema appointee ba ko mema ogwan ba ko na o ye adwuma no ma wa ehu nya so bede wo di na ade be kwa komano wa mfa nkomana onu ba bedan wo ka nanso uko na se si o ede na obetumi aya o me de emua na me hia afi nananu mu nche omo boa me a me ne beji owie wasem okay it is about sense wan ko shebo de a wan ko shebo a on bedan wo ka ejuma na wo si wonyema oyema wa woni ni problem odi ase aso fufu itibi ka tro bi se wu nananu mu agi abosom bi de atufie sei mu debi enye ni nyina na ya mpo because anse na nana bi beji abosom anase beji suman bi de akofie nu na wonia esi anase ja edafie ho a ohia ho bible nti na waji sa asuman no sa asuman no se nananu ka ba bi a asema tesi ni se nananu ka ba bi pepepe a
Omo ye abusiafo no oma gya so man na to ho omo man aduane ti se ni ayeye a wa betu so yi ombe gya to ho so omo gya to ho sa na ebeye anase sunsuma ese ade de enwuda se be wo sunsuma na me ba be wu a meja ekiri ama me ma sa na be yetie nti sa be ye ni de enwuda ejuma omo afi ase nso no always no mpese omo wie nti sa so man ne be kwa kodina ba bia akomde no ontimi nye na ejuma no sa fi no be sa sorry awura busie no mu asa se ya ade uko bisa e ka cho se munana no mu koji boso anye ni omu koji ni omu koji no e be loko we na zo mu man duane tu ode ni sansi na so se o hwe mu se de na mbeye sa hu hu no betimi apagya no sa start na ejuma di sa e na de ni ene chogbade ba kon so ne se ya na ye nyini ye ba ye tete ne se ye se busua bi wo ho a e bia omo peba omo nyaba fie oni pa ni wonto mutimi de efie ho sika ekwa abosom so kosesa se o efie ha de sika wa ne mu ni pa ni nze ne sika no na ma ye mma ebi so timi kwaye na otherwise ebi so timi de emma ne kọ se ye mpemma ye pesika nti efie bi wo abekọ no omo wo sika pa so mutimi ngo efie bi so wo abekọ no wo hia brubro sika ni won so wo fie ho pa sa nsemi de fa abosom so mo no kire ye kaka ni a wabi sai e asam kase na me pai mu menya botra pai mu e dia mama wati ase ni a me pese me kire wo ne se abosom ko ni so a ni a obeka kire de se metimi aye no ana se wo bian fi ni nche no oyema wu na wo hye ne bu akoda na se ti se ni a medical kan aye no ukoda na se a enu anu no ni problem ba jo so wati ase nansu se ukoshe abosombo minya oyema wa obe twese obe kai no nti abusian bi wo ho a wa ko bebe prese ope saade wi na sa suman ye manu a oyeden on timi nkoda ase na wa dada abosom no saade ni atimi dani musuo ani san wo fie ho it is a wada da bosom no nti nia me pese be kire wo ni se sa nia ma ne bebre wo ho a eku a ye nanano mu eku atwe mu no ana ede ba nansa manfo bebre enim se unana ekum obi na sa abusia na okum nipa no wo mu no e ya kronfo a ukosuro ba fam a sa busia no ebe wura obusia mu ukum obi anase ukum nipa na nipa no omo ye akronfo awo mufie a ana ukum na kronfo ne baba wo fie min ya be ma ukosuro ba fam a ebe ba wo fie nti na ye ebefo kan se edo hono let us say why invite ebusia foforo dia kan obusia no se eonyeni ana wakokun na sa onya no ebeba obusia mu se obi a onwu ana wakokun na ebeba obusia mu ebedu bebi no obusia no enyere awo a ekache awo no omunya nti saade no afeti ye nanano mu omukọ akun bebiri nti enye ni nyina ana yedi abusia ekosisa niama ukosisa na wonsa kan won niama dia ehia se wo kwa kodase wo dase a oni abosom ni problem the frame togbe tobijo me fi suhun amanase togbe tobijo ana sofo tobijo togbe di enti na ye sofo tobijo that time me sofo tobijo ana togbe tobijo ni se me yokonfo a me kon ana me dibosom de ye juma nti na frame sa ni enten bisa asade ka ye nim se obi a wo de sofo de anka wono woni so abosom fa nya adwuma nti si den na wo de sofo
na odi abosom na eye adwuma Ohun sɛ tetefoɔ no mu no ɔmo wɔ kunde no ɔmo din de sɔfoɔ saa na yɛ so yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛtu yɛ nti mi wɔ kunde ɛwɔ kɔkunku adeɛ de yɛ sɔfoɔ dɔbidwo kunde no ne kwaku no mo ye den a kunde no ɛyɛ bosom bi a ɛsa yareɛ ɛne kɔku nso ɛyɛ bosom bi a wokɔ akom woyɛ adwuma nkɔ so bebia wodi wasɛm bɛkɔ bia wode bɛda kɔkɔ a ɔbɛyɛ ama nso kunde yɛ bosom bi a ɛsa yare ɔbɔ nipa ho ban saa na ɛte togbi enne ne da etoso nan a yedi afahye enne no mo ma yete ase se enne suma na ba ye fe ne koku na dwuma ne sen die na obeye kɔkɔ no ne dwuma ne sɛ ebia obi yɛ adwuma nkɔ so ana ebia wohu a ɔmo de sikan ɛne nyama bebree ɛde di agorɔ saa agorɔ ne na ɛkyerɛ sɛ ebia wonam na nipa bi kura tuo nipa bi kura sikan nipa bi kura toa ne nyinaa no wɔde bɛyɛ adwuma ɛnyɛ adwuma wɔ so ɛnu nti na yɛtumi gye saa kɔkɔ no ɛde bɔ yɛ ho ban saa na ɛte togbi wo fi su hum ton ene waba be piem e wo Volta region ha woni so de hu na de ba afahye ase ne se o I am a master na yɛtɔgbi atu havo kabacha no nti na yɛ sɛ wɔdi ne festival ɛyɛ sɛ mebɛyɛ dɛn mebɛka no ho na me ne nyinaa yɛ dɛn ayɛ bibia na bibia atɔ yie nti na yɛ dɛn mebaeɛ ade ba ko nso a dance wo afahye ase a mehu ene afade a ya na mo fa mo ho no ene ntuma na ye yusu ye no eye kokko na omo ma yete ase sɛ yen presenters na ye beba no nso no wo sɛ yen so yen ntimi nhwe atade bia keke emfa mba yen so yen fa ntuma ne bi eno no nkyemu ne sɛ nka ye de nka ye ba be ye adwuma de nti na hu hia sɛ yen a ye be ye adwuma no nso yen fra ntuma na mo fra ne bi no mate medase ohun sɛ ade ne sɛ kwaku no wontumi nhyɛ mpaboa wontumi yɛ dɛn ɛnhyɛ atade ɛmma ne afate no ase nti wohu yɛ nyaa ɛyɛ dɛn yɛnhyɛ mpaboa yɛnhyɛ atade saa na mo so mo ba ɛyɛ sɛ yɛyɛ bibia saa na ɛyɛ sɛ yɛn nyinaa na yɛ dɛn ɛso wotim aseɛ nso na ebi a woyɛ piaro na wayɛ dɛn waba yɛma wo hyɛ wei ebi wo sɛ wei na ɛkyi no obi nne mu ebia sikan ne wei na ɔmo de di agorɔ ebia ɛyɛ asɛm ka ebia na ɔmo hu sɛ wei fi hi ebia ɔmo bɛtete atade no wɔ ho ebia ɔmo nne mu nti na wo ba yɛmpɛ problem bia nti na yɛde ɛde ntoma ne bi yɛde ɛma mo sɛ mo so mo mfra na yɛde yɛde di dwuma saa na tete togbi abra enwum ekoso na akoku no honhom no si no sɛ akonfo no wo mo kom sa na ya na ehu sɛ wo mo de sekan etwitwa wo ho a etwa wo mo de wo mo ho ne ade mimbisa sɛ suman no etifro mo ni so no mo sign back sɛ na mo tie na ɛyɛ a wo mo fele sɛ mo de sekan etwa mo ho ana wo mo ntenke bia dabi ɔmo nte kaba because ɛyɛ huhu bi na ɛbɛwura ɔmo ho ɛna ɔmo didi saa adwuma no nti huhu ne fi ɔmo mu a asa ɔmo nte yaw bia ɔmo nte peace bia yɛ dɛn ɛwɔ ɔmo ho why afei mi san masem etwa to ne fa nkomonis enwum no ekoso a na sɛ honhom ne ba obia na timi fa no anaaje sɛ nipa saa honhom ne bi wɔ ne so no ɛno ho nwum ne ba etimi fa no o atumi fa obia hu sɛ wo a wodi boso mu nko ade betumi afa ana obi ti baabi wo hu na ɔte ɔmo bɔkye na ɔwɔ akyi na ɔjoin ano we de ntumi fa me we de ntumi fa anu de ɛbɛfa easy woti maseɛ ɛne ɔmo di boso mu no so na atumi yɛ dɛ ɛfa ɔmo saa na ti togbi ebeda asese we de wonya abena na yetwetwe nko wo de asem etwa to bi beto dwa na wo de ama yetifo mate we de meka igbe nkonyenya huno dogbi tobijo founder ne brotherhood anya kama glona mi ato koku huno be egba mi dogola togbi atu havo kabacha gbo amade sia da never mi ata won de sia da no de gajile vudu kunde ma nkoma badogba na mi ato koku huno kata badogba na mi ato kunde sofo kuduvo badogba no akpe Manuesi. togbi ebeda asipa Mate, medase. abusia ha ana yede ye nkomo twetwe no ebesi
yenya emfa dwumade nyina emma na wie kosoa ewo afahye no ase nti komo bebre wo ho a edi a kira ye de bebre o mesrew so benya botre no ahwe ni nyina akwa akosi eye too much age ena we no gusa wo hwe